say pa de agyensɛm mu kɔkɔ a ɔto abɔntenpono mu woyi akanfoɔ ɛne nkanfoɔ mu Greater Accra Region hefa na kɔkɔ tumi bɛyɛ MP anaa DC anaasɛ MCA na to the extent sɛ kuro a indigens kuromɔfoɔ ɛdɔɔso kyɛn ahɔhoɔ te sɛ Asante Mampɔn na yɛyi MCA ɛwɔ kuro no mu a ahɔhoɔ no ate asi mmɔntene so ɔmo nte aseɛ saa de nti na ɛwɔ sɛ Asante no yɛ MP ɛwɔ Asante kuropɔn a ɛtɔ so mmienu Asante Mampɔn na obi te nkyɛn a wɔhyɛ Asantefoɔ tribal bigot ɔmo yɛ tribalistic ɔmo mpa ahɔhoɔ asɛm ɔmo di nkurɔfoɔ atɛm ɛsɛ deɛ aduru no wokɔ sɛkyerɛ drɔbɔn so a wobɛduru hɔ no almost all the time no MCA sɛm no ɛtaa yɛ ahɔhoɔ ɛtɔ da na MP so abɛyɛ hɔhoɔ wokɔ New Adubiase a the same thing ahɔhoɔ na ɛtaa kuta post wɔ hɔ wokɔ Adwira Sɛkyɛdum ase a similar thing Asoase mpɛn bebree no ahɔhoɔ na ɛyɛ MCA ɛne ɛfrɛ sɛ MP wokɔ Ɔfenso North Ɔfenso South Ahafo-Ano North kyerɛ sɛ Asante Mamba bebree wɔ hɔ nom abɛkɔ na ahɔhoɔ na ɛyɛ MP wɔ hɔ na sɛ menim ɛberɛ a ɛsi wɔ history mu a yɛnya obi ofiri Southern Ghana akɔyɛ MP Assemblyman MCA presiding member ɛwɔ any part of the 5 northern regions obi nkyerɛ me Savannah Northern Northeast Upper East ɛne Upper West constituency district municipality anaa metro a ɛyɛ Akanni ɛna ɛdi so ase deɛ aboro so ɛno a mete asɛm no na ɛyɛ me sɛ daabi ɛnso mada hɔ a na mebɔɔ watch hwɛɛ ɛfiri sɛ aka kyerɛ me sɛ woso daeɛ a wontumi so daeɛ abrɛ abɔ watch mebɔɔ watch no mu sɛ daabi m'ani so paa na atete me saa no ɛna ahɔhoɔ kɔ demonstration sɛ kuromani yɛyi no sɛ ɔnhwɛ nea ɔno ano kurom so really Asante agye ahɔhoɔ paa ɛnso yɛnkamfo yɛn na sɛ deɛ aduru no sɛ yɛbɔ yɛdi bɔne na di bɔne no koraa nso hɔ ɔmo nte aseɛ sɛ yɛafa Asante bi sɛ ɔmɛyɛ MCA ɛwɔ Asante Mampɔn kuro a woyi Santehene firi hɔ nom a ɔmo hene na ɛhwɛ Asanteman nyinaa so ɛnyɛ Asante region nko a na yɛama kwan ama sese de democracy na bɛduru no wobɛba kra wobɛsɔre afiri fie na obi abɛsi store wɔ anim woka kyerɛ sɛ ɔntu a ɔka kyerɛ sɛ yɛnyina yɛ Ghanafoɔ ntu asi store wɔ anim a ɛno ano moma no hɔ